Adwumakuo bi anase nipakuo bi ayate won din the People's Projects. Saa ekuo yi eye enkrofo bi a wasi won bo na wogina ho ese wode Ghana kabema minkebi amemo anase ne Ghana enema esi koso wo yaban mu ne ekeka ho no ebesi ginabia pa wontena senhwe ema oman Ghana enko oseye mu ena afei soso ketase hye ene proye kankan a eku oman Ghana no saa enipakuo yi wogina ho ese wo behwe ama enema nyina atoto yese ne beye na yamanyonsem ebekọ nanim ewo Ghana memu ha no musei na saa ekuo yi kendifo eye meche leader odasa the People's Project yi ano no eye yenua bema ye friend no A+ nyina ye ka se A+ amigidi se obia enim A+ ye nyina enim A+ oye obia ono de amanyosem ene se nya Ghana amemo esiko no eno ho akoneba ena odi na nkakane no oye enwomotofo wono ena ene waba abonten na ne nsem oka nyina ene se emre bi bedu a Ghana ya policefo ana se kotifo a wobo ye ho ban abambofo yi no ebedu brebi no na chese entare ewo se aban ede ma wo mudi ye adwuma ana se ahofade wo hye ede ye wo adwuma ma wo danso ma ye hu se aposifo ni no ebedu bebi no wonya saa enema ne emfa enye wo ho ana ensiesie wo ho a wo de be ye adwuma na emom no ebedu bebi no na jalabia na wo behye jalabia no wo behye dia na edienti na A+ kasa asemi ne nsam a wo ka nyina ene se eye omampani dada John Dramani Mahama tamana wo abamu ana se na memmo brani mu no ebeye ensem bebre se aposifo nyama wo hia so wo de bebo mayin hu ban enema wo hia se wo de beye adwuma ama won so won dwumadi akototen na aso ani no wonya entare eye mpaboa miche boot ene empo akode ne ade a wo se wonya na wode ye adwuma de bo oman Ghana ho ban no wonya edididi mu ama ye mampani nana adodankwa akufo adon so aba betena so emfie nan atwamu sese wo san so etwa emfie nan biom ede aka ho nanso ni nyina mu no besi nne no aposifo enya eniema a wode beye adwuma akodi a wode beye adwuma se wode beba oman Ghana ho ban entade a wo behye ene mpabo a wo behye nyina no woni bi eno enam so ema sese ne se eye akronfo wemfo bimpo etimi kwato hye obi so ana se wo ye nyamerasem ewo oman Ghana mu hanom se ya ubehu yese aposifo di akronfo ye chi no akronfo no etimi ehwitu police ni ne ekuno ana se wabonituo ama ne baabi akoye basa na eno ena wogina so na wo kase se ebeye na oman Ghana ebenya na sumdwe no benya na ntuma pa efra na afi aposifo nso betimi abo wondwuma ama na so ani na wabo Ghana manfo ho ban se ebeye na Ghana fo ye benya arehemu ene ahotoso ese ye hye bambo biase no na ewo se eye aban ne mpenifo ehwe na wobo wo ho modin se wobepe eniama aposifo hia nyina efi wontiri so besi won na ase se ya atade se ye mpaboa se ya akode cars mpo anase moto a wobetimi ade anenam efi se wakase wokochi wokronfo bi anase bibi ikoso wo baabi a empo ahomache no ewo se aposifo wono ma wo ye patrol team wone na nenam woketa won car wode nam nyina ewo se wonya moto enso so ase ba no enibre so a wobetimi de rewra eye ntokrontokro nyina mu na wetimi achechi nipa abonfo na se wanhwe ni ye anhwe anka ho asama ma na nsipidi a ene na bra na wobebre enu nti A+ na sem a oka nyina ene se Ghana manfo ye nam ne ye hia posini a se de ya na abribia ye ka se aposifo eye nkrofo bi a wogigigigi ye sika wachewa on de ka presempo ena wogie nti no nipa ne du ho no ma titiru ne a driver fo wodu bebi a police ni wa no apɛ kakra no wode ahye krata mu de ama na ase wo bie krata ni mu na no wayi be ya asem da ho asese omanfo nyina akoba ne se wo mbu aposifo no eye kwame oben ni din edi A+ na sem a wo ka nyina ene se Ghana manfo enhwe ne se aposifo won suban no ana se eyade a won ma na wope na wogigigigi bribe na wope sa sika nketenketen no agye na emom no akoba ne se won tade a wo hye no
ene won pabo a wo hye ne dodo na won mo ankasa ene yi won botom sika ene wo de to san nema ne nyina edi siesie wo ho de kɔ adwuma mu na se ekoba ne saa na den ena wo beye enu nti se wo ye Ghana ni na se wo hia police ni bi wo baabi amane nka wakoma na wo soso ye na adoye wo ye na adoye a enye bone efise adwuma wo ye a wo ye nyina no ye bambo ene ye hweso penti ena wo ye adwuma no na se wo beye na se ya ban asede ese wo de eye entade empaboa ene akode a ese fata se wo de betimi abo adwuma akɔ animu de abo Ghana ho ban no wonya de a na ene na ehefa biom ene wo betimi anya no ene na omanfo ye aye ho ene wo benya no na se wo koso ade won botom sika esiesie won ho de bia ene na eden pa ene omanfo ye pese aposifo eye de wo betimi aya ne se so wo chew ana se emra ketwe bi krampo diwa wo se won soso wo ma weni bre no wo kire wo se de waye ne nye na se beye na won so beda wo so na beye ne se fata abre ni abre nyina enti no na wo se wo bo wo charge na so wo bo wo charge a wanso wunim se ne wiase ne sika ene ade ebiribia ena afen soso no wato waye wadwen se wo ma ne bibi kakra obetimi agya omu ama wa konti na wo de ama no na police ni no soso wonimu se enyema bi hia no na wo sa aban na de ma no wontimi mfa ama no na se wo wetimi ama ne sika de a ene na de be hia ne se wo beji sika no na de se fata so wono so de sika ne be ye ne betimi ama ne gina ne na so akọ adwuma akọbọ adwuma no ene wo be ye enu nti ma ye mfa so bo bebre emmo aposifo efise adwuma a wo ye no won akade aye wo so wo de ye adwuma ema adwuma ne kọ nanim na CPC ta no wonya enu nti ena ama no aba ne saa eye asemfufuro ye Major Maxwell Adam Mahama abrante oso no abrante bia wono de uhu na wahu se wahu abrante pa ogina ne nanso brane enam eye nipa bonfo bi so eto anananom ewo ense do beye mfie nan ya atwamunnie a eno so eho asem ebeye dedwa ewo oman Ghana mu a eye abambofo ebo wo homoden echichichichi nipa bonfo a wodi san nyamra asemi na sa asemi se mekai wo kakra ekoso ewo denkyerebo ase ewo Central Region eho ena sasemi ko so a nipa bonfo yi ehu abrante se wo ko jogging wo ko tenetene nimpo mu se na ebeye na napomudin besita na wo hu ni se wo ye kronfo wo de sansusu eboni susu no a wanhwe abanye nimpo ankyere se ebia se nipa bonfo bi se ewo kromu ni ye chena ye de ne kohye aban ensa anasa aposifo nsa wanhwe anye ne sa enam so nti wo de abo eni ponti ba ebobobo abrante yi kunu no wo san hye no eye enra da na kwesiada etwa mu ya da kwesiada yi ena wodi ne fisha nan eda na enumu ena Nigeria ede akoto ne Facebook page so se woka ensembi na ne nsema no woka nyina ene se wafini kunu na afen so emofra no so afenu na emofra no momu de wo nyini ye pa na asema eye obayi ekan ya na eye ahoyi abotesem eye arehosem no ene se eye ne maya waja omu wo ekire yi no ebinum nantie ba ko nantie de wo hwe ne banana ne ni bono so pa na wakai ni kunu nantie pepepe na oba ko so kasa mu no wonye bie na no okasa ye na wahu ni kunu ese ni kunu ena wo kasa no na ni nyina mu no wo sre se nyankopon emfanisi bebi jojojo na ni fisha nan na wodi ye ni mu no enyema bebre ekoso ensem bebre ekoso nanso ni nyina mu no meka akire wo se nyabotre na timi hwe Attention TV de wo mu bia ye de beba abesom efise eye ensem bebre de wo mu bia de beba abesom na ansa na ubetimi enya saasem yi ni hunu mu ene de to aso de ekosi ye bebia wodi ko wie ye ensem a ne papa ede beto abonten de ani nuanom de beto abonten efa eye ni wo yi hu a ekodi aban ensem court hu nanta na wo nanti nyina no ni nyina emunsem ewo ho no mu a eguduru ban mu a Attention TV ye de beba besom wo enu nti meka akire no ma hye wo nkran se wo hwe Attention TV a bomodin ese obe subscribe unsubscribe ya na subscribe like na share na fe onua bi nsunya de etwegu ewo Attention TV so no and share afe your numbers egu screen no so se wudi dwuma bi na pese e bohu dero edema wa maare mfi se obefre Attention TV for abre nyina ye wo ho edema wo eno ene asema me kai wo se ye ho de ma wo fe ya ye beje so ofel so ne ani wadi dwuma bi a pese ani wudi se na be ya na wo so udwedie ana wadwuma a wo ye no
ebetimi akọ nanim na akọ nkan na won so wanya anigye meda mo ase e ma no mo ne hwe mo nua ba ma me da kwa masanso abeso mo biem